ayira ama yakohu no wo Nsawam nipa bi na de no ekọ Nsawam police station na ede na akwa akogina mu wo Department of Social Welfare and Community Development ya Nsawam Adwajiri ni di ode aba ye afia Selina wanya 10 years wasene papa de Olumai na ne god ne grandmother de Felicia nkonya na ofiri twi kasa bi na woka Adom Kasee de no eba akodaya wo yera ya oni papa bi ehunu no ne din ene afia Selina osusu se wanya mfie du wo kire mu ane papa dini ede Oluman na Felicia eye ne nana watinkonya kasa wote eyetwi na wonum ehunu no wo action query chinto ye wo Nsawam ohu akoda no wode ne ko Nsawam police station na wonum so to ede ne ko Department of Social Welfare and Community Development ewo Nsawam Adwajiri na mkaibo iso ede to na wofo ani busuani bia wonim akoda yi anim se wonum enko social welfare office bia ben wonum anase police station anase obetumi akọ Nsawam Adwajiri social welfare nyina mu no obetumi afresa ahomatofo 0243 239142 0243 426466 anase 030 2986877 na onsaka akodano